obi ya apamo apamo nko ana adamfo fa hunu enko sa obi ware obi no ne ya apamo evans obi ware obi onya ya na wade ya abaya na apamo yire Yes. se ni nua ba atete oba no anya woni nua ba ne betwam se na ma me sore etia na apamo yire no anya woni ne ma me betwam everisa apamo de ayade mu odu pa yi obi ya apam bia ni kona apamo amen Amen. na de ntia ma me kasa ne se me hwa nyamene Abraham nyamene Noah apamo ya Noah wa ka tira ne se me mfa nsu yire me mfa nsu nse wiase bio wanka so mfa nse kuro wasi wiase Yes. amen Amen. onfa mpanisi wiase bio ana onene ya apam awo nantwie bia woku no emojam ti sa apam no ne nsa no be rainbow edu Abraham so no nyame amfa nantwie odo ono Abraham no hu moja circumcision ono Abraham nya apam to bia na no ka say Abraham so Abraham apam no wanya no nantimanim na yepe. That's right. Meshraw so ati ase meshraw wana wo shraw na ma dome wana odome wo what ase Abraham wasifo nyina ba nshira because of the covenant entisa se Misraim hero se Sodom hero ewuni Sarai mara komodi Abraham na so bana dwem pose obaji Abraham yere ne nada I say apam kurafo no Yes. na ni bre na wo tim wo hene na mene so wo dia so Kwasempa. na wo tira ne de wo so ya de ba oye but now say because of that covenant I was one Jacob nyira ba fine so amama mu ni ekum Israel ne ba ko na nyame aka na pomo ne Abraham sorry ashe Kwasem. wakaya pama wani Abraham wo wakaya pama wani Isaac wo wakaya pama wani Jacob wo enti sa pama ni ntino sa amamamu ni kum Israel ne ba ko a woka huo wonka huo jesa yadi amamamu fo wo ha ana pata Israel ne ba ko kra ansa na nyame aboadwo sa woka huo oyo obusuani o onye obusuani o so far as ya wonya Israel ne no nko adia etwasa nyame okum so dia se Yes. ansa na boadwo because when Abraham Isaac ni Jacob awa apam pese anopai me boaw me ka bibi di chew na timia boaw ama wakowanim oje me so amepa amen Amen. so the best na day I'm not here also apamo na many Moses pam ya and also in one three monjam and one am pamo na pam mara na man kan sa na pam mara so the mara ni di agura na me ba mara about na me ba ma dia yo Bahaw. so apama da kanu won ka ho so na ko somwa you be in trouble Sembeto. but I want to say Sempa. nti nyame na obuna pam na reketwa nti outside Moses say Israel for tomra no a na nyame ani abre na nyame ani abre what I say Kwasem. outside Moses apam Yesu Kristo na pam ono nso me tell you Yes. apama bampara nan emu mienu ya moa de emu mienu nso ya enipa de Abraham de na yo no ni mojam what I say Kwasem. ana nyame na pam ye
and Jesus Christ and so the only mojam. Sorry, I said, and one show on the Apam. Can you? We shall know Apam, and then Shirabi. We shall Moses Apam, and also let me, like I say, I heard and then Shirabi. But so short, Abraham Apam are different. That's right. If you curse Abraham, God also curse you. And the person now, so Empire Kuraho, now Bobby Ma Israel. Yes. Now Casa already who Ma Israel, Abraham as a phone. Kawapama on Abraham war, Isaac war, Jacob war, and Tuomu, no Shira war. When you call your pet, I was already done and you know Shira wants to because Omunapamso. That's right. Oh, sorry, I didn't sit here. Omunapamso. I was saying, I'm told was Akwai, what secret. Hallelujah. Amen. What does he? Yesu was Abraham as if oh, I was some shano, because Apam Anaa how many Abraham? Tiasemini, Apam Anaa Abraham. Yes. And the best you know, and the Ulan Jidi Apam Anaa, as papa. Nti Yesu Kristo nso mogam ono ne benya apam na Yesu mogam no soche Abraham de yense no nso aya apam a awrade muso wo de ase ni pabibra bia ono wo apam wo sa mogam mu no obaje wo nkwa Abraham de ne honam fam nhyira Abraham de no aya honam fam nhyira ani honam fam ade dudu onya Yes. but Yesu Kristo apam ne ye dan kwa Amen. ani asumdue odi ase dan kwa ne de ai asumdue enti me busa wasamba ko me kwa asoro nso kwa asore hona ne wa apam da samini se oni Yesu Kristo nya apam pa wada ka wona agye tum so mo ye ne boyefo ho wo mo hwehwe bone fa free so ya ase wada ka wona wo se ampa ya gye atum ya ne boyefo saponi samina ntimi nware ye bone ento owura ya ne ye apam fa boja ne dware ye Amen. so ya ase Yes. afa wona ne ye apam ne wiya afa won control hu bio wo be jawo ne oma nyina gu ho. Now the rules and regulations that is Christianity. And me am a tia, ya make us at we. Me tisika from Amani Abri, I make us say. Ya me ani Yesu Kristo apam. Amen. I want moja no. Enye moja no mu. Me no apam. Tia somebody. Enti me nipa men kan say. Me name who bio. David. But who say I can save myself? That's right. Me your What do I say? But who say me to me no bonsam ni asie? Me to me no ba ye ni asie. Me to me no bonsam ni asie and me dwane akoto Yesu. They may say amen. Amen. And no so ni me anya sa apam no. And this say I'm free. Amen. What do I say? Yes. I'm free. Until I say one or can some be me do amaka. What say? One hour do on whom I don't know. I didn't know the boy on the real year. 1 hour number 3 posso after one. Me person no pay offer Bible. Now you didn't come out a crabby and come out a crabby. Do you can be Matthew 26 down to 28. Matthew chapter 26 verse 26 down to 28. Was ever did no was free. No did Yesu for Apam Anaa we shall boom the man so for the man is sure for say muni yeni when you wendi yeni me honam when you are honam no fa kuru one other say no dem ma won say munyina munum bi when you yeni me moja ya apama dia nipa bebrenti o de hwe egu ama bone fa free o say so duane we ani say anum die Gideon you know Abraham your man be that's right because only nyame bapam woni mojam amen but I want to say yes
sa numdia ne sa aduane ya ma Abraham bidi but ya ma Noah yama so amen what you say ya ma Noah and the difference no wa somebody was young apam dia enipa bebrenti eno nso hwa no nso anka nipa nyina bebrenti wori hwiegu ama manfafiri kandi ame se o kan Bible nya abotre so ka se nipa nyina adea bia benyankwa o se nipa bebrenti hwiegu ama bonifafiri enti obi a wotlese no sisro so dabi boni na me wonu mi ntime nyeme ho ma pere se Satan wadi me so ache enti sa na tia dia me pobi na ya apam amen no ko Yesu ho e ba cho dia se o so ura me pese me ye wapam ho o boso wapam ho domo no me pese mba ka ho boso ho ni was I ready was my already already I'm a sinner me the boy ni ntime nyama ho boni adi so ache amen so dia say atwaso ane Yesu no wa yapam amen what surrender your life you say you can't control yourself anymore yes in this no I was o control man according to say mama adi akọ your friend say IMF what do you call it wama woman ti asese eno ko wa bedi akonwa ba na ri obetimi ahwe akwa homa obo ma no ontimi jori ase oyo nyeye ento se omo a omo ne ma ya pam na omo ma hwe ampani ampara mo bai ha de adi ma tutri ase ko omo na check ma yen what you say woman tire sika yeni na yiwa ba bia wo se ya djuma kodro ani kwa ba fa so tu adjuma afo ka woman tire what you say sa na dini ti o enti ani Kristo de ani de fact me ti ya bo ni enti me pese ni pa bia wo chema na pai apa la djum paso ni Kristo Yesu benya apam amen jema so amen unim sa oni nya apam a wodi ni moja ano na nya apam no o starting wa show kra ni padua no be Ephesians 1:7 be Ephesians 1:7 verse 7 was ono amun so nyanya oje enam ne mu ja so what was it ene mfom so fafiri na dum bebre ono amu anyanya oje enam ne mu ja so because enye moja na nkawa unya oje mfiri Satan shem ha oba ka sa masakra wa etra ba sa tom bia furona wusane me ba so wa sia kasem we ka sa ma kwa sore ese ya mposa me kwa sore na Satan ho oba ka se ko so far as you know so nyanya apam wo mo jamu o sia so adam asa buru nyaman asa wensha what you say about say afere ne is something like fashion obi o tu for wo de ba sha ba ye wo de ba sha bosom ni nyina on say wo ni de apam kurafo no unya ne nya affiliation enti wo say enti se unya ogia every Satan there by and some Ephesians in John should be no one mu ne yanya oje enam ne mu ja so no ya so Kristo mo ja so ene mfom so fafiri na dum and from so free na dum there by bebre this only ya so nya pamwa and this you betimi do boni ya chew you are so chumo ta ba sa koto boni num what you say o chumo na batme ya pe o ba sa koto boni num tieniye and the Lord se me ko heaven abrekwa oni Jesus in yapam you are wasting your time se umele asamba na me ka chumo na no
Now wasting your time. That's right. Only Jesus Christ alone. Amen. Tieni, when you say Abraham asifo kwa nyame ni wo. Because of the covenant. Nipa bi obefura Abraham asimu bi nyame ni no. Amen. Amen. Enya say no Noah asifo tie. Nyame anka nkyerɛ no wase no hyira wasefo. Na mama wasefo ya kase. No what I say. Moses apam nyame no nya no. Nyame anka nkyerɛ sɛ mahyia wasefo. Moses kura kotu nyame. Amira nyame pa so sɛ Israel. O sɛ wadi kaya pamwa woni Abraham, Isaac, Jacob. One can saw the Moses asefo by your mind. We saw the Abraham asefo. Remember your covenant. Already some Moses I say some na waka no. No kura nintimi muso. Amen. O atawadi ase. Yes. Enti say me tiwo. Say bibi ba yamia. Me timi tell ka say Jesus Christ kai wa pam kuwa no. Wa pam kuwa no. What's about okay say? One more apam. What I say? We young from so free apam. Until rather my sumo. Kai wa pam no na fa chame na me nyabio. What I say? I was so it. When you say because want to be muna pam so ba. Do what I say? Question pa. Me pesa atiefo atie me no anti asem ne ye efiri se abribia no o se me starte se wo yere ona na te ho esan se wo yere esan se wo ye ukunu babia se oware ni kuna o de opa mo onu ni di ni kuna tem we are different lady be di ni kuna tem ono ba ba twede oba wula dama ko sheni kanwa ba ba twede because I want to say, you know, say, when you clean a wapam, on foul. Tell somebody, until the person who count you with a Christian permanent. Amen. Now, my Yesu Christian permanent cover. Tell somebody, or custom in the million, I have Pamoja. The million soon, I have Pamela. Mitimi wane eya pamnoa obi a Yesu Kristo moja akene kra ho bia no obi na no a ote baba to wa yase obi na no a ote enti mura wo tiama no pai you need to sit down and check it so me Yesu ni apam a sister wo bregu enti no say so obi wa Kristo mo a and my dad in a tram, I didn't have a fofo. Tieni, me passa, obey or tiaman or pay, me bomb and kakra. Joe young punk Ephesians 2:13. Now, after the Christo Yesu, one come works in Monam Christo Moja Moa Bang. The son was your canon. After the Christo Yesu, Christo Yesu, more and come over at Chino. Monam Christo Moja because of the covenant, because of the blood. Bang. Amen. What I say? Yes. Say, you come Israel ni baako. Ami me kuma mama mu for ohabio. Because of the covenant. What don't say come here? It is said mama mu ni akobo Israel ni ekono. You be in trouble. Because mentimi nkora me hunti. Yes. Mentimi men kan say. Mentimi hwa me husunti. Ana me de ho akodom papa no. So we are boa me nkofo bi tete ma brabo. Yes. What I say? Yes. Until now I'm free. Me are free of evils. And some Baya me show ni bio if you say me wakofo. The matter is here. Me wa jefo.
And Canaan and Namibia says because of the covenant. Madame, amen. Amen. And the Bushmo, Bayo, Sasabun Sama, Motio, Bonsam, Nishono. You know. Every Sunday, what did I do? I was and I'm another weapon. Amen. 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 But what was it? Yes. Yes, Uncle you. Yo. Quotations, let me do. Romans 3, 23 to 26. Young Shabi, Romans chapter 3. What can someone say? When you are your body for? I say, if you say one you now your bonnet. Yes. Na Nyankopon ni munyam abo. The glory of God. Na wode na adom nam ogye a ewo Kristo Yesu muso abu ombem kwa. One said I didn't sit here. Ono na Onyankopon na si wo. Yo tobo na samara that time. Jana say amen. Amen. Tobo. Yanti asemi yo. Ah. Romans no. Efra body of fit asiano. Woman you your body for. Ah. Rahusem. And to the glory of God, Yankopon mo nyam abo. No de na adom. To what you know should be. Or some use to be grace. Ana mogye a wo Kristo Yesu muso What is ombem kwa. it? So you see kano on nam nadom so any ogia. Ewo Kristo Yesu muso Ogia. Ewo Kristo Yesu numu so ombem kwa. abu ombem kwa. Ono Nyankopon de na si wo se empata de. Pata de. Ni mogye mu. Hey. Na fa gidie so agye. Hey. Na da tia ne trene. Akwaro wo prenu. Eya kito. Ya wasani ho. Wotia ho na ho pro. Abo. Masa. Sesam to am free. Yeah. Me namwa me no bia. Wotime obi time da. Ehu. Me say adio. Adi fo bi. Yeah. Timi ba enzo go say no ba pa. Yeah. Omo ba pa na hu go furu jina. Owo mu din. Oba pa no ya mu nko kwachi awa. Nko bo nutuo. Bi na do wo na so say no akobo pa. O ya se. No mo bo ho pa ni asaba. O ka say yo mo. Yabi. I'm so jaja yenye. What is it? Apam Anaa was a what? And found some matter. Muko can't say no plan. Just everything. I never call the person at your 14. I never call always say, but you have security tight. Right. Ha! I like it control. To me, I'm pop. And to someone so, oh, need it. But we have problem. Amen. Brother, we have problem. Already, I was in by you. Yo. I just a video. I am done out your because of the covenant. Oban someone where you kura. One you kura. What do you say? But you someone where you kura. Now I can talk. Because of the because of the covenant. One more qua. No more in a night to for so I'll quarrel. What is it? Did I say? I rather also kiss on any home. Now for a qua, I rather home. I will fund you. What is it? I will fund you. Sorry, I didn't know. I know who's a mobile. I didn't pay when it comes to Apam. So I said, I didn't pay when Jesus Christ. I want Pam when you want some. Don't control other culture. I don't know. Or no, oh, I'm not so style. Oh, Romu, but Romu, or such a depend to a sub. What is it? Oh, Romu. Mano corona or such and the obu
nti de ɔwɔ ne hu a ɔhu saa sɛ deɛ ɔhyɛ glass mu bulletproof wohyɛm akɔfa mfiri hɔ a the santere no nso tii mu wode aseɛ nti ɔto pia a ɛnwaw na wokɔ na woba hallelujah wɔtɔ boa a ɛnwaw wɔto bama a ɛnwaw because wohyɛ biribi wode aseɛ wɔnka sɛ wokɔ a ɛyɛ so obi di nkyɛm obi di nkyɛm hallelujah saa teɛ o saa teɛ wo sa banfuo no two ne nyina sɛ ɔnya kwae ɔnya kwae wode aseɛ ɔnya kwae abosomfoɔ yɛde wokɔgya asɛ yɛserɛ wo yɛserɛ wo wo se hwan original Ebenezer yɛbɛserɛ bɛyɛ agya yɛbɛyɛ agya na gaa ne deɛ ɛbɛyɛ agyae gyeme sɛ amɛ ɛbɛyɛ agyae yɛnkɔm nkɔm baabi yɛtumi ma wɔne o sɛ hwɛ yia na wankɔ ne nyina ne sɛ ɔne apam korafoɔ bi ɛwɔ apam ɛbɛsɛ wode asɛ menyini sɛ takyim ahene wɔbɛbutua bɔdɔm hene bio menyɛ sure sɛ takyim ahene bu bɛfu na wɔsa akɔtua bɔdɔm yɛm sɛ wɔbɛdi akɔnya ne ɔne sɛ tua bɔdɔm da akɔ ɔtomfoɔ ti kuma hye twadeɛ no bia nka no yɛantene ntasuo ɛnso ɔte ntasu kɔkɔɔ kyerɛ wate aseɛ wɔma no strong woman ɔmpanimfoɔ ɔga ne ha na ɛbɛpa akyɛw wɔse nkɔkɔkye n'anim muro so kua wo na ɔno nso abɛle na bɔ ne maa ɛmu sɛ yes saa apam wɔde wode aseɛ apam wɔde o asantefoɔ yɛ ready ne sɛ kumasefoɔ nkoa o wode wɔtakyim aketewa wɔ ɛno ne asantema nyina bɛkɔ ɛda fam ɛna burufoɔ nso ahenniɛ no ɔmo hɛ da nni ɔhene kɛseɛ te so ɔtomfoɔ obiara di ne bo so takyim ahene di ne nkui sonya ahene di ne nkui dɔmaye nkuro hene di ne nkui obi nko obi naa so ɔsɛ de ade lɛsi akɔ wankye hene di ne nkui nti sɛ santoma mu o ɛde ɔtomfoɔ bɔ hwesɛm sɛ akura bi ase obi ayi na kofoɔ aba wade ketewa saa ne ade nane deɛ ne teɛ ɛwate wode aseɛ sɛ wodi rof na sɛ wurade bɔ ne hwesɛm hwee asɛm asi because of Abraham nti that covenant hwɛ sɛ Israelfoɔ atamfo nyame hɛ da soma kotokuro do firi wiem ɔsɛ memma Israelfoɔ no korɛ nko monkɔwe wɔn mesitade adeɛ ɔna mu sɛ saa mo yɛ abɔfoɔ bɛna mo pie sɛ kotokuro do ɔbɔ wɔ ano amuratɔ no awu ɔgyiga nso ɔma Israelfoɔ nkɔ na ɔgya aboɔm aboɔ kunkum aboɔ bi ɛhwɛ tirim a yɛhu satɔ fam ɛgye kaw na yera mosa mese apam yɛ o fa ho bɛbɔ yɛ soa no pai afotuo na mede bɔ apam yɛ bɛmegyina hɔ obi na ɛto nwom bi wɔse wamama yɛ fɛfɛɛfɛ nka mentimi hwɛ me ho da ɛbɛdabɛmɛyɛ dɛ wama awia university foɔ kora te fie ebi gye 7 million 7 million no nso kora ne nsa bɛka no akyɛ wode aseɛ ɔde bɛforo kaa saa bi gye 7 million bi gye 6 university graduate o na wankɔ school pwd kora nka nya pwd mena meka sɛ ɔde sesɛ sɛ sɛ ɔma awia university Ghana bank sɛ pwd 10 million a month a wɔn de certificate bɛkɔ akɔgye kwan no ho adɔ yɛsɛ kɔdɔ kwan ho ɛbɛ sɛ ɛfiri sika from ha ɛkɔsi ahemboboa no wodi aseɛ ɛyɛ kwan no ho tea
Oda bosome 10 million. Ay! Nka lectures kuraba sa koje. Ada kwa musika o. Egama huse. Ya France. Chama won't me. Ko ba jini nyina no no dia fa manfo. Oda 5, what 5. Asan para me kano. Ko ba ko ni san ko bi na kabaje na contract. Na go be jini nyina. Sawo double sum 10 million. Sure. And ko bi ba jini contract. No wa fanin crofo. No dia no sabo sum 6 million, 5 million. Me na me kam kire o. Oba ho so se wa do so fita ya praso heye. Ebi ji ya na kia bona duro. What is it? The person that come to be the chow. Ama we sa pamu here. Jama say amen. Amen. Apamu ya dia boy. Here. Abranja. We be show. Only Yesu Kristo wa pam. Na ni moja so. That is the question. Amen. Amen. Yo, Romans don't can she. Dabi. Romans don't can she. What say ono no Nyankopon de no asi wo se empata de. Empata de. Ni moja mu. Ni moja mu. Na wa fa gidie so agye no. What did you can? No de akere ne tenene. Wa fa gidie so ade abai. Agye no. Agye. De akere tenene. No de akere se de ne tenene. Ichitie. Anopa na ni agye pa. Papa. Na ni agye ye se man fa ba bi bone. Dabi o. Tieniye. Dabi ame ka me se. Abosonfo na mo kom Ghana ha nyina. Asema me kamuntie. Eye nyame adomanya sika kakra. Erade Yesu adom anase mo bosom no waboa mo manya sika kakra. Monka wuru se. Bosom ni ntime ma mo dan kwa. What is it? And to say so ba bia mo duduro no. Mo push bosom ni paradise. Na mo nyare me Yesu nchai. Ana kanje so wura. Se ya pasa Apam moja no nso bisu aso. Ye nkobio. But I say, the enemy at Tibafa. The one Jimmy Bacas and some make a young question. I don't know the cousin, you see. When you Ghana from to Umbu, and to be a most of Kakum and some the Baba outro Sacra. When I want to poor, also enter beer or the Massa. One to not about Timaku. But you come, San Quajo. Nasa sanfo no o mo sakra ho o mo the speed overtaking kwa o mo the speed overtaking kwa cause o hu se ne bra ka ne twa into o so the force asa ne kra kwaje ho adwuma akwanti so bia so nkramo che no obaje Yesu Kristo adi onfa mi agro Wow. Bibiamu ni hu sambi Onyanko kwasa no. So what you say? On pesa dia ya woni tomu a won jimi obi tia sorry ba 35 years ni kwasa asam nko a. What you say? Akwante say ohene ba wa jimi. Ba je ne say ne papa be di akonya kosi da. Onye sika ma. Papa ne tonsa se no so afati akoton bi. No bi sika na ma girlfriend. Na mpari fo sore je no se nya hwe me ba no. Mami chaso. Where's your tone of Jimmy? Papa no munu to say wom. Ahini anagu. E kodi ba bi foforo afa na ni Jimmy. Nothing na so. What you say? Afa na ni Jimmy. Wa hini ba wa huni nyansa no. Ototoli bi bia. E hu se from until oda. Tie somebody. Bebra ya di ya wu atum. Aso Apam moja no wo nka ho. Or suffer back, no Jimmy. Suffer mamma, no Jimmy. What you are showing but the covenant. Come. Tell somebody, the person man of pay, a man of pay. The otium beyond Tia Semini. The otium beyond, on Tia Semini, I am a semi here, papa. I am a semi here. Miss Shout, me person be a tea.
Baby Ujina, Joe, you heard quotation with Hebrews chapter 13, 11 and 12. Hebrews chapter 13, verse 11 and 12. Hebrews 13, 11. Ose ne moa boninti osofopani ade wo moja akọ kununkurumo no. Wahye wona furu ensra na chi. Wahye wona furu ensra na chi. Na Yesu so de be na ode ono ane moja ate oman ne wonti. Oman hunti. Una mani kuro ni puna. Una mani okuro ni puna chi. Anti mma yemfra di enko ensra na chi. Ma jo enko so na ohra. Me pesa ho si subiu. Hebrews 13:11. 13:11. Na moa boninti osofopani ndi wo moja akọ kununkunu. Yesu ma ya no. Na boninti ani ade ye moa moja akọ konkunu bia. Na wahye wona furu nsra na chi. Ewia na furu no. Ni akoso jani ahyew awon sraban na chi. Na Yesu so de be na ode onoare moja ate omane won. Yes. O se Yesu Kristo nso. De be ye. Na ode onoare moja ate omane hunti. Una mane. Ohura mane kuro no prachi. Kuro no puno achi. Enti mama yemfra di enko ne nchen. Ensaba na ti nko so na wohara. O se no sika. Aminti bamadia di nko ne nchen. Na yemfra di nsiri kuro no. Enko ne nchen. Enko ne nchen won sraban na chi. Enko so na wohara. Enko so na wohara. Jemeso amen. Amen. Yeka ahohora eyanum guase. That's it. Wohara. Be ba so ase. Enanum guase. Yesu akoso bi. Enti so nyame Kristo benya apam a ade a wo so hye ne nso ne se yebetimi aduatam na wohara. yebetimi aguanum ase. Yebetimi atwantwa kese ato so. Be ba so ase. Ni nyina no bo wani to free. Amen. Because of the covenant. Me say, Joe, me say, a coming call, because so be a watching Yesu Christ, I do know. One said the Abaya, Apam Anaa, obey involved. Jemeso, amen. Amen. Obey involved. And yes, sir, me call sorry, and you no. That's how it's your short then. Now, what time? No. Tieni. Dan kwantia sam na mekai dan kwa yo Hebrews 10:1 to 12 ahodi mo wapa 10:1 to 12 Hebrews chapter 10 verse 1 down to 12 2 12 wasi Mose breso afarebo na enam se mra no kura ne peba nsunsum na enya nuama no suban kasenti asem we asem wasi essence amano kura nepa baba nsunsum baba na nepa ti asem ni yo kiwo onti kia ya nepa baba nsunsum ekura na enya nuama no suban kasenti enya nuama na ho ni suban yo asemo Jemeso amen Amrani kurane pa ebebanu sunsun na enya niyama nusuba nkasanti tiye anya niyama nusuba ntia entumi mfa afode kra na obono afe no enye wona oba ne peda yes efisa emrano ene pa baba ni shadow ene kurano enti shadow nso de entumi nya de adeye that's right Jemeso amen Minti asem ni ye. Nti sem enna class. Na mo show wa me di shadow chi a. Di sunsumachi besine. Di sunsumachi besine. Wo mo ya mobo. Mo se me ya papa de so de mra. Ene pana nyaba. Anyaba. Ene pano. Anyaba. Nti shadow asunu mfaso bio. Ye kan le power. It's talking about eternal life. Amen. It's talking about the Jesus Christ. Amen. And the panel. Bible na do. Na se asole fo wato ho preku ni bone ho ahonim biwa. Ahonim biwa. Enka wonya farba na. Ka farba no jae. Na emom every year. No ba for there. Efisa na twinini mrechi moja. Na twinini mrechi moja. Entimi ayo. Etino le ba wiase na okase. Wa ba wiase no. Asema akaya ni afode na ye de wampe nyame afode ni ayaya de wampe
honam na wasiesie dia mama nyina chese jo ba no mu bo bebrebe nyina na nyame ha no se ompo sora ne nye ho ya semo afibia no makum odwan afibia no makum na ntwie se na ne boafu wampa ko se ntumi nyi bona no ase no kura ye bele fibia ma be kotukotu oya se nyame mpa wampa ewurade enti Kristo ba wiase no ayede ne wampe o se ayede ne afode wampe na onam wasiesie di amame onam wasiesie ene wasiesie di amawurade o se afode ne bone afode anso wani ene da ho no ena me kan asa hwe me de ba o se afode ene bone hu afode afri Moses no time anso mani Abraham no time Noah no time anso nyame ani ena me kan asa hwe me de ba watwere me ho nsem e wo mabo ye enti ho na Kristo katre o se mereba na watwere me ho asem wo mo boye no se mereba ye de Onyankopon wo pe ane no wakasa afode na ye de na o hye afode ne bone wo afode wo apene so anso wani ene de wonam emara no so ni emara so ena de maaye ene o kan asa hwe maba se mereba ye de wo pe mereba ye de wo pe oyi de di kan no ho de di kan no amere tie ne mpapo oyi ne ho ene wantire mogya no ade pata bone no oyi ato akono because anfa so de bi anyade abai ama no de to su mienu ne de to su mienu esi ho sa openu mu na wonam honam Yesu Kristo honam ade be ma ye no so ati ya ho preko enti ana so mo ba afode e odwane emire tie ne anya nkuku ne mro no mabio odi ase yes brame mo akwankyere koto na ntwidam koto we to kono ne nyina nkwase asem koto abro no ma nkwase asem jama so amen tieni ye wa fore baba ko pa anya me jeye na me jeye na me no ka say yes dia me penue that's right ka say me enti na bia me ka say obia Yesu Kristo moja aba so no wasa e privilege o kwanya kasi o yenhwe wusu asoso kitwe bi enya soso se kim na ayere kakraka amen na se subura no na udam yes oja se kwasem na fau kra ho te fau kra ho na fa unipa dua ho nyina afa nyame hu se sukyerema afa wo hu se nipa bio o hu se sukyerema ela Isaiah ba ka kira se mumra mienni ayade no osibedi that is the body of Christ mumra mienni na some body to sadamana mo aba huaye sankrawo na se ebrese bibi bi Isaiah ma yankana ayame de power ya na man fo ni se fufuo mumra mienni asawo ana Bible na yabedo Isaiah 1:18 wase bose ne tenane momra ma yenie rade na wose sembon te se damrama se sukyerema that is the body of Christ when your prophecy bebre sembon te se damrama ay prophecy and then momra mieni the body of Christ amen that is apam nipadua no momra mieni sembon te se damrama ebe ho ay se sukyerema ayɛ sɛ sukyerema wobɛtane ayɛ sɛ snow na sɛ ɛberɛ sɛ nkra wɔ ɛbɛɛ na sɛ abere te sɛ nkra wɔ a abɛɛ te sɛ odwa nyi sɛ mopɛ na motia mbɛdi asase nso ne pa wane sɛ ne wɔakyɛ aka no gyama sɛ amen enti da bia meka bibi sɛ brɔda sɛ wontimi ne Christ anto nsɛ ne di a yɛwɔsi your time wone Yesu Kristo ne apam wɔ ne mogya mu a yɛwɔsi your time wọ́n ti aṣọ àdàmú ọkọ̀ wúwo abẹ́kọ̀bù nsọ́m jẹ́mu. ẹ̀yẹ́ máa sọ̀rọ̀ ni ask yourself wọ́n ní Yesu wọ apam ẹ̀wọ̀n ni mo jẹ́mu. wọ́n ní Jesus Christ ẹ̀wọ̀n apam wọ̀ ni mo jẹ́mu. ask yourself
And you yourself, you can call yourself a priest. As you know, I'm in the Apam. If I told you, I said, may there be a come be sir, or confess, I said, as you know, Yesu. Makaya Fanny and I know. And you are so far about preaching, and you know, you know Christ. No conformity, baby. Now the idea you know where the atra, no sacra. They were told us here. And the man said, tell me, Cassa, where so far important for. Because I so far about you did too much. So for be unpaid. So what do me? Why are you not so some pocket in our capa? No, in the media. I don't want to come on some, and I'm a don't go some now. But I won't do shit, yes, sir. I do a couple of something. Yeah, my boy. Assembly. And the Anapai, with the Manusi. I'm going to say about Bow. Joe, Hebrews and all carry. Tano, be a decent 5-9 to 10. A decent 5-9 to 10. We are not be a decent 1-5 to 6. Chapter 1 verse 6. Revelation chapter 5 verse 9. 9 to 10. Or say, now what to do for us say. Who for the seven gentlemen and now? What say? What told you from the say? Who for the seven gentlemen? Who for the seven woman? Now we be in son one. Now be in son one. Say, Wakum. A free set. Wakum. Now do Moja to Yamo Yankopon. What are you? And say, I bet me a corner man channel. Some Moja be a toe. Some Moja be. Nipa bia ntimi lidu fa nkonya me hoda sa monja bi anato se fisi ye ku na du monja atoyen ama onyankopon afirimusua ne okasa ne nkrofo amanyina na wayo na heman ne ama yenya wayo na heman wana moja na towo ne asofo wayo na heman wasaya de aban wayo na asofo amanyankopon obedi asase so ahene obedi asase so de aban it is true jama so amen me person bia wotie no entie ni ye anopai me sraw so ni Yesu ni Apam a me de mafutu amede ma no and as I'm preaching, I know from it. So, you have said, power cassette, your fat, your baba, you why are there? What can I say, your power? That's as some of the crowd. Jimmy say, amen. And this some of the say 1-5. Revelation chapter 1. 5 and 6. Verse 5 is now. Yesu Christo or ye or dance for no cough. Ni dance for no cough. Ni a wufoma bakan. A wufoma bakan. Or say, ne Yesu Christo or your dance for no cough. Ni a wufoma bakan. Ne asase so ayin su di for no. Asase so ayin nyira su di for. No enchen kamo. Dia odo ye. Dia odo ye. No di mo je adware ye. Muti asem di yem bonim. Dia odo ye. No di mo je adware. No di moja adware ye. Free yem bonim. Why na heman se nya sofo. O se wasada kana. Why ya heman se nya sofo. Ni asofo. Ama na ja nyankopon. Ono fa ni nyam tumi ma ne dada. Amen. Ni pesa abrantie. Ni metia mi ni sofo ko. Moja bi ala tomi moja bi na jare me kra moja bi na ni manya Apam jama so amen what you say to ya no so okay o kan heman no bra na me nyu na kokama sem enya so bia metifia na me ho kire me na me so me ko preach na ma pesca didi na bia me kan sem papa sa se da so da ho and I say me twa bia dua koko me di dua body for na me di dua banche na me dua bro me boa na me koko na fa ma fi bia me dobi ka sa bre nka me koko mint tie ni na so say ye to bia ya to no o
na so ntra wotena bere bio do ta kokko firi dwam odiri kon fie do ta panchi firi dwam odiri kon fie okoto ka wo garage ba bi ato ka sa ensi ho oto ya uti aka no atunu aju people na de ko enti sala se Kristo towa oto asifiri wabusuam oto asifiri humam oto asifiri ukrom jama so amen oto asifiri fie sana de ne tie wo do akotena ne fie na de opawa de wo ya de ban to me jira me na so nya busuani bio me ni abusuafo ni twaka bio me ni abusuafo ni link bio ma busuani won Christendom that's all oza na nakao me se me ngumu obi abajira so wa ya busuani ya de ne ko enkaba sa atemani na maka chenze hey menya busuani na fia ko na me munu to aya Kristofo na wo hyehyie me that's all so I'm not classy on the jensa ya the boy Christianity akokora akobusuani wa makwa masa akoka chansa krache fiskanbra mimi wi amehu ntonti mfanko skalo kora mfanko kora na yera firi botom what am I saying make abia wonyini tenini bia wu na dawa okira firi mu na dawa wona esu nyina wuhuru what me ko jiro obi ntia na ha no enti no obi wu a me no ba ko ba tie se 3 days on nso awu hwe de be show so okira free body bia mu a wo gina nchen ahwe body no e so owura mu bia we be ya enye ya yoko what ya say de one de ano de ne ko enti ka pempan na se body ne tete ano okira ne free mu force akokano asabe gina furu no o hwe body na tete no owura mu enye ya sanity the person pai ababa wa branch ya wutie me be very wise amen yes sir only Jesus ebenya apam afutu na me de ma no obasa ode ho obasa urade protect ho obasa unya dan kwa ma okra pese baye ba haw bosom bedunya memijira Freemason for Illuminati akotofo Buddhist hani malam foni abosom fo Ghana nyina nim so for kwese we aya no hyenye wa no hyenye efisam yo obi anya padea wa tia me ti so ka wa ja se wa twem ya wura na pamu wa cover amna me ka no me se abasa na wona mo a to say the washer glass bulletproof what to bobo mo a enye so ati ase do ba no bi enye bulletproof ro akwana na ba hu kra me kra hu me na hu so ati ase aso de men kwa hinta Kristo mu and what the Kristo hinta Nyankopom mu I'm so covered ejeme nim wa samisha wo de ba nyame aranje me say bomodi sano pai only Jesus Christ benya apam so from ahwiase ha obi ahwiase o so bibi mu na sore tra wonsa so Yesu mu anopai no mpege unyina ho jama so amen me ka mi so ane open Bible for to nyumbi me di Yesu ba ya me poma dada asetra me saberwa bia no ontime nante poma ne oboa no akokora poma na boa no mebo yes enti so Yesu mu so from ahwiase yo tra wonsa me so Yesu mu na ka che Jesus wo wura mentimi nsore so mu na me nsore me kamera Peter ko aso na afre no fefe ya ka che bubua ni se sika ne dwetɔ de eni bi na de won ye de ma Nazareth ni Yesu Kristo dim sore na nte no wa ka na ko ane te ho wala Peter ji bum no so na nsa no so shere what ya say ano sorry me tofu say wa sia te ka ho amen wa wo jadum bomodi so betu mi ka se dia yefukuru ni nyama yana eto wo yere ne bra ya nchani ma binto na fagu kania no na anne amen ya ka wo yere anya yo
And you so bro so ni ade. It's talking about the Spirit of God. Amen. Brana ya muaw. Na won susa so de gira won aso. Me ni asofo. Wa hia wa baslide. As na nka nyame se wonya ngui. You can change. Say ready for boja and wash me. Dware me na. Ma me nyefita ti se sutirama. Me show and trouble me and trouble mu. Apam Anaa kasa. It was a Yesu Christo moja kasa che about there. Ebe ye ni paba. Jesus Christ is Lord. Me futu se mu ba fa. Awurade Yesu be shaw. Awurade mu no one kan ho. On pejaw. Tina awurade apam. So ni Yesu nya apam no dia o bragu. Ana ye wadom bre, ana ye nkwaje da. O framia. Then ye, many do more for Christo. O say asam no abel wano eno wakomam. Akoma no digidie. Ano no de pam kakwa nkwaje. So do akoma gidi say Yesu Christo ni awurade. What you say? Na do anu pam kaso Nyankopon nya ne na fra wufuo mu a oba je wonkwa. Eno ye nkwaje do. Asam no wate abel ampo na ye wonkwa. Na me show no no kesi. O Jesus Christ name. Amen.